adwuma ewo zone 18 hɔ a ɔmo de yɛ wɔn adwuma. Unfortunately, yes, unfortunately no. Asɛm no akwakwaya rehosɛm. Ama sesi a yɛkasa yi. Obi in fact abranteɛ baako ɛsɛ ɔbaa ne 40s. Maame ne Kwame Apia eni nkɔmɔ na ogyina hɔ. Ɛna asɛm no esi yɛ. Minua bibi abɔkɔdeɛ anɔpa yi honam te sɛn. Oba de Nyankopɔn dom bɔkɔ. Na ɛnra rehosɛm no kwasɛm nie. Facebook na me hwɛ de asie. Are hododo. No correct. But ehefa poti na sa asɛm si ye. Me pacho garage zone 18. Ɛhɔ yɛ Suame Magazine sɛ de yenim dada no. Me pacho ai. Na ɛba ne sɛn. Ɛhɔ na sa incident no esi. Wia no bɛyɛ 2 to 3 mu hɔ. Ɛna me shop na chi ɛna sa incident no esi. Tie ne be chance bibi ablase boom. Ti ma yibi meka ekɔ hɔ. Yɛkɔ na kyerɛ sɛ Carbide port ɛna ablase. Nti ablase yɛ no so no na yibi bi so ɔmo bɛyɛ ɔmo car ɛwɔ hɔ. Ɔmo bɛyɛ ɔmo maintenance. Nti na ade no abie krim. Ablase sa na kaniti. Nti na yi ne da mugye mu a na enya asɛm tetwa kwa. Ni da mugye mu a na me bato moti bum na mokoye no ana ye nipa ba ko na wapra ye pato an ade ni esi ye ni nua no nko a na sa nipa no nko na eka ho anka obi bia wo. Na bato ono na ye adwuma na Baby ono de ono so omo ka ba bi si ho omo ye ho adwuma. Omo you should break down. Kia. Eno na si animu ha yi. Eno na esi ha ne number plate here private no. That be the number plate no AS 65 55 11. I ena me kan AS Beluchi. Aha ya mo post we ma AS 655311. Me pata ai saka no. Hey. We meet na sa awe hosam eto no nura no. Meet na sa awe hosam eto. Nti omo ma ba no mo be omo tie no hop na fort wo nti omo ba de ye. Nti ona na masa ne ba nti mo tu tie na wi a na masa hu ade na ase nti wo ko inside akotu bi aba. Ena na masa ne sa de on paper drum no mu se ya ba on betimje ade na eden ahyemu no mo ye omo maintenance no fi ha eden eko. Nti eno na benefit fufi anto ata Carbide weather no so won chen awon so ewe adwuma wo the blast ya ekobo ne sa no hey nti nyo no kwa ka ho adwuma no mo ye Carbide ni ye on do te ne tai no so o twen no master nti ono so nko na ka no anka obi bia wo ntem obi anye hwe ya ono ka no kra de ye ma ho da bi on ka no de kra de o mo ano mo ye o ma de esi sa no so anka obi a shop obi bi no no ma essay ka ni pa no nko a Akoma FM 87.9 Kumasi na abrantia no mo nya ne din die yenye ni di ni masa na ba ya obeti ye na na so mo fo na o se insisto no bi su ena memma bi ko ntimi nyina ya kra no fat videos no sa videos no yentimi nyi yentimi sa videos me be ma so ntimi enjina ho anhwe ntimi enjina ho anhwe ko diwa na mi ne hye pra na muja enyi no
na nya asem keten na ewiaso abo Akoma FM 87.9 nti na ayefo ene na esi mai etina ha na mahu bi da se bi asida nya nkasa de me pon me ho a me ba ntam ha de me hu sa de bi wo ha da e kan nra ho ba wonya ma ho de ne wahu bi da eno kwa no na me hwe na me ti bi e wo macro side and I check 95-96 asem I check. Hey, na pacho enti e ba sa no. Say na ni situation ni sitie. Ofrimu ana se oh, and the me nyam doctor for you the ntimi na eso nkese wa frimu. Ba no pe ba ya me yin ka se nyame adom ne ho eden otiase senwa obi pi konfa noche oh yedi kan de ne ko tafuji no mo ba ekiri ma mo de ne ko konfa noche nti si ho na owo sisi a oje ayarefe eno na anwumra na metete se na mene ne nsa ne ade bi senatie nsa de abu nsa de abu sese ati ana se abu kase na bubu okay aha na amena se me de ntimi ka se ye na amena na pia na se nse na white nti just adopt ntimi ya ehu si bi twa na eye kase na ete hu se sen ntimi en from adwene ye en ka de adopter for enti nipa na ode ade no ye adwuma no ono omen cylinder no osha no kra no wuri cylinder no ho osha no so ko ne shop o ko fa ade ayeden aba nti oba na esi ade na esi ba na eye adwuma according to nipa na ode ye adwuma waso aha sana eteno na mbacho ode asie na imebusa se ebi asida o si bi nsida but the asi nra no dia adisua na ye nyina ye sua free na se dia na mo ye sesei ya ade bi nsida na bi asi a for the first time bi asi wo ho no no kwenye ni yanka no kore no mazi ha ye maintenance ma amount for cars bayanka se ho de ye maintenance ma ye ho edi ntia me kana sha oba obu ye shop asese ye shop ni na asese ni ha mani nka machine si ache aisen ka papa nka waye de nka wasesa no sa ka bad port no esen ka mfie mu nka se ka bad port no ko mo sesa no mayen ana se ye shop na nka sa ba bia ye busi bia nka ye maintain ye shop no ye nye nti ye no ye mistake ye ne se ye maintenance ye ya man for car maintenance ma on but ya nka se maintenance ye wo ye ho ye se ye tuhwe de ye adwuma no ye maintain ye nye sa ne ma no because o report na ase na yi ye na ayi week o de ye adwuma che nti na se wona o temi nka bia wo isu carbide port bia no ye se na o isu kwa animu kakra nfie mu no yensesa no na ente foforo cuz idiewu kakra mitini ediama wona wuti ni isu carbide port a mitini akana no na say ade kra no mo akra mo sa produce bia wo ho anti ana mo say some produce bi no kra yo mo inside a mo ye a mo koto e de be ye adwuma ndinka de ye adwuma nfi mu no na ka wasesa no o to foforo na ko yi dada na yeden ato atwene na anso aya de foforo amayen anso ye nyisa ya semo but wa wo hwe ade be pa na betimi ama ayi apaisa menim se why me hwe me hwe de aye ya fono as etu afri eto no ye soy okay ye so eto no nti ache ena kabar zo nsi ejinemu a gas bam emana sa no ye din
nti hitin be gye mu mo no na adno so ache wo hweto na nti omo world siani sa wo hwe ano na to say omo world siani nti ba bia omo edi siani no na ete ana ka se eyiye na pressure no wo mu nti no na to course sa na toy na ade no so na wachia no nti na ba bi ni no so tino na Tony Eden Eshe. 87.9. And so can't ama it's in your Sam. Adiana tis and a cobono direct. Direct. Ha! The corner so direct. I know she would be. And Kaka Bia, anybody Bia or Hobin, a Kainian on Kwa. You dear Ginyame, and a bit me. I come with him. Afutuo no de no ana wo de ama no ya fidie so ye tufu saa na ne organizers ebi wu wo de si ebi wu da bia ne ye kan wi ani ye tufu 87.9. enso so Yeah. de say abrante na no de adwuma no o no de say we mprenti no ho wa ne wa ba adwuma No nipa ya kana asem ni din de mo si munni but ni fie mo no mo timi ehun fie a dear about 40 plus. About 40 years. Me passion option. Oh ya brantia we to should. Akoma FM. Okay. Enti mayana wase na ye besa ba hobio na ya futuo ya na wo se manzi fo tuo mo hofo ya da sipi. Okay. Abusua fa no kwame apia nti eno ye de che metwa mo ho abasisi na me ba na Ibrahim so abedru wama reason why ene